Yɛne Otumfoɔ yɛ connection no nyɛ connection ketewa because Gwandiafoɔ ne ɛɛ Asantefoɔ nyinaa yɛ baako. Yɛtie ne kasa, ɔno nso tie yɛ kasa. Nti yɛmfa no di agorɔ. Wo a wobɔ ne din awɔ ɛkwan bɛn deɛ yɛmfa no kwan so a, yɛwɔ adeɛ deɛ yɛbɛyɛ wo. Deɛ ɛwɔ hɔ yɛ sɛ mepɛ sɛ menkyerɛ wo asɛm baako. Yɛn nyinaa no yɛyɛ baako. Woate me aseɛ? Nti wobɛdi bɔne a, memfa bɔne di wo yɔnko. Fa bɔne di akyirikyiri. But sɛ obi ndwene na odidi no atam, nipa no ɛnyɛ ndɛ a wɔnhwɛ ɔkyena. Mpaninsɛm TV. Yeah. Nipa biara woyɛ adeɛ a ɛyɛ baako pɛ football no ane at once. Owisa sɛ dɛn nti na football no ane at once. Sɛ bɔɔl no da w'anim na ɛma penalty no na woammɔ anhyɛ a wo penalty no nya pɛ ɔbɛhyɛ no ama woalusu. Wo deɛ ara ne sɛ abrabɔ a wobɔ no wobɛwura sunsum. Na nnɛ mawurawura mu aba abɛpue Salaga, ɛyɛ Nana Twaprɛko ne nkyɛn na nnɛ maba abɛpue. Me ne no de nkɔmmɔ a ɛka nsuo koraa de rebrɛ wo. Wɔn deɛ sunsum mu deɛ wɔadɔ mu asukɔ, wɔnim deɛ ɛwɔ sunsum mu, ɛnim deɛ ɛwɔ asase yi so. Mekɔ ne nkyɛn na mama no akɔ aba na yɛadi nkɔmmɔ na yɛahwɛ deɛ ɛwɔ sunsum mu. Chief! Yeah. Mɛtumi akyea? Oh, yeah, ah, okay. Ɛte sɛn? Bɔkɔɔ. Ɛkwan so ayɛ. Mpanyinfoɔ ada hɔ. Bɔkɔɔ no. Ne ho yɛ paa. Okay, okay, okay. Chief, ɛnɛ ɛɛ yɛhyia yi. Yeah. Na mi hu. Ɛdeɛ na ɛwɔ sunsun mu a de biara mo se. Yeah. Ɛɛ bibi ni wiase anka ɛda anka ɛnto ɛpono. Deɛ na ɛwɔ hɔ. Yɛda nso a yɛn ho hwee. Ɛɛ sɛ sɛ deɛ tie no, wonni ani a, wontumi hu deɛ ɛwɔ sunsun mu. Gye sɛ nipa deɛ wɔwɔ ani. Wate aseɛ? Te sɛ sɛdeɛ me ne wo gyina hɔ sei, eh, deɛ wɔn wɔ ha no, me ndaadaa wo, wɔn bere, wɔn bere, wɔn bere thousand koraa. Obi ani ha o, ɛyɛ me camera man, wo, ɛna me, ɛna egyina ha. Ɛnti na me si wo nni ani. Na yɛ m'ani ni. Dabi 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 dabi, wo nni ani, ɛnyɛ nnɔm frɛ ni. Dabi o, yɛ yɛfrɛ n'ani o. Mpanyinfoɔ bebree wɔ ha sei sisi a yɛ a. Mpanyinfoɔ te sɛ hwan? Ɛɛ te sɛ wɔn tia deɛ yɛde yɛ adwuma. Wate aseɛ? Nti sɛdeɛ me ne wo tena wei, kasa wei, te sɛ sɛ wobɛnante koraa a, wonhu wɔn o, but wɔn na wɔbɛma wo kwan na wɔnyɛ kwan no wofiri ha. Me nti na wɔwɔ ha. Because time biara wɔn alert sɛ mbɛtumi asom obiara biribiara. Watumi aseɛ? Wɔn na mede yɛ m'adwuma. Mede di Nana Twɔprɛko. Wate aseɛ? Me me ma ne aduru a wabokyere wo. Ana Ghana so me be soma a, me me nsoma obia. Ana me nfa aduro kɔma obi sɛ fa kɔ daabi. Me nfa biribi kɔma obi sɛ fa kɔ daabi. Me ɔmo na ɔmo yɛ me bibia because ɔmo na mframa na ɔmo nante. Wate aseɛ? Nti sɛdeɛ me me yɛ m'adwuma nti tumi wɔ hɔ. Wo a wose tumi nni hɔ a, wo ne wo nni hɔ. Wate aseɛ? Sɛ wopɛ sɛ wohu sɛ tumi wɔ hɔ, frɛ me na wɔmfa w'asɛm hyɛ me nsam. Sɛ wowɔ biribiara a me mebɛmane wɔ adeɛ a, memfa mma ne plane o. Mpanyinfoɔ na wɔbɛfa adeɛ no akɔ akɔma wo pɛpɛɛpɛ na problem biara nni hɔ. Panin bɛyi, panin a woka yi a waka mpanimfoɔ aka mpanimfoɔ, wosi sunsum. Yeah. Sunsum nso so yɛntumi nsoma no no a wakɔ baabi a papa sɛ wokɔ yi sunsum di akyi. Wɔn sɛ deɛ mosoma yareɛ akɔma obi no. Wonim sɛ mosoma yareɛ adɔ Wɔn soma yareɛ. Wonim. Kwan bɛyɛ so. Wɔtumi yɛ adwuma. Sisi a sɛdeɛ me na ogyina wei sɛ wɔfiri Kumasi aba me nkyɛn. Oh yes. Bɛtumi ayɛ adeɛ sisi a na me nsoma adeɛ no ɛde yareɛ abɛbɔ wɔ awɔ Kumasi hɔ. Ɛmi nka sɛ mpɛ sɛ me yare o. Ɛna mi pɛ mi bɛ example mi kyi. Ah okay. Wate aseɛ. Okay. Na mi fɔ bɔɔ hɔ. Ɛyɛ sunsum yɛ adeɛ no. Okay. Na mbayifoɔ to tumi pam ataadeɛ ntaadeɛ sei. Afrɛ nipa din ade hyɛ ataadeɛ no asoma ataadeɛ no awɔ abokyire na nkɔ hyɛ nipa deɛ wɔn pɛ sɛ nhyɛ no pɛpɛpɛ. Wɔn fa w'adwuma wɔn bɛpam wo. Yareɛ bɛkyi wo. Wokɔ ha wonyɛ adwuma. Wonyɛ yɛ krataa so krataa wontumi yɛ krataa. Woyɛ krataa so a wobɛnya problem. Wɔn bɛgye krataa no ato hɔ. Ne nyinaa yɛ mbayifoɔ strategy na wɔn use. Nti wɔn nti na wɔn yɛɛ sei. Wate aseɛ? Sɛdeɛ me megyina hɔ, woahu biribiara wɔ me ho. Mm, biribiara, mehu sɛ biribi wɔ ho. Thank you very much. Adeɛ a mehu ayɛ ofurugu a wahyɛ. Ɛno ara. Ɛne pɛteɛ a wahyɛ yi. Ɛno ara. Mehu biribiara wɔ ho. Thank you very much. Nti ɛnyɛ sɛ wode nneɛma bebree ahyɛ wo ho na ɛyɛ sɛ ɛyɛ aduro. Ah, sɛ tumi nni ataadeɛ mu. Dabi dabi dabi, tumi deɛ ɛwɔ wo ho. Ɛwɔ nipa mu sei. Wate aseɛ? Nti wobɛda a, tam bi atadeɛ no bɛhyɛ wo. Sɛ wobɛyi ato hɔ. Nti wobɛkyerɛ sɛ woyi to hɔ a, tumi no akɔ no no. Nti tumi wɔ. Afei na mate wo nkɔmmɔ no ase. Wate me aseɛ? Afei na mate wo ase. Ɛsɛ nipa bi a wobɛda na wobɛda na sɛ aduro no wagye agu atadeɛ mu a, woyi gu a sɛ ne na obi nso bɛnya wo. Thank you very much. Okay. Nti tumi wɔ nipa mu, ɛnyɛ atadeɛ. Okay. Nti me menkasa bebree. Me deɛ mepɛ sɛ menkasa yɛ sɛ obi wɔ abokyire, ohia krataa. Sɛ wɔhyɛ aseɛ a, wopɛ a mpanyinfoɔ bɛkɔ baabi a wɔyɛ krataa no afa wo nsa akɔ bɔ fingerprint no biribiara ade krataa no abɛto wo dɛm. Sɛ wonnya nhyɛ aseɛ a, fa wo din ma yɛ na wɔnkɔ kɔmɛnde wɔn na wɔyɛ krataa no ade hyɛ wo nsam. Wate aseɛ? Sɛ wopɛ sɛ wɔmfa krataa no nso aba wo dɛm koraa a, ɛyɛ wɔn adwuma. Wate aseɛ? Sɛ woyare stroke ana biribi a, obi o, ɛnyɛ stroke o, bebree ne yɛ yareɛ deɛ wɔn suma ade kuma nipa no. Ntɔma no. Wate aseɛ wɔn? Nti wɔn nya bɔ wɔn nya yɛ adeɛ no abɔ tuo no a, yareɛ nkɔ wɔn ho nyinaa. Ɛno mpanyinfoɔ bɛde aduro aba hɔ direct abɛma wo. Ɛna obi so wɔ hɔ, owu owu nkɔla, wɔn hyɛ government nsa. Ɔno ɔbaa yɛ problem, wɔn bɛgye nkɔla no. Frɛ yɛ 2 days na wɔn mfa nkɔla no ma wo. Obi nso wɔ hɔ, nkɔla sisi a wɔn nante basabasabasa wɔ abɔkyire. Wofrɛ a, yɛbɛsoma mpanyinfoɔ no wɔn nkɔ siesie nkɔla no nyinaa ma wo. Wate aseɛ? Nti mi nkasa bebree. Chief, yɛhwɛ obi te aburokyire, yɛka sika a, kudi, laza ka sɛ ga ne giri ne owó bi papa. Ɛnɛ wobisa no 10 pesos a, ɛnya bi ma wasan so koraa bɔ asesa wɔ aburokyire. Saa nkurɔfoɔ no woyɛ? Ɛɛ, saa nkurɔfoɔ no nyinaa na mekyerɛ sɛ mbayifoɔ adwuma no. Bayifoɔ no, obi wɔ hɔ ɔbɛtumi asrɛ wo sika ketewa bi. Wɔsrɛ wo saa ketewa bi no a, na ɛba ne nsam a, ɔbɛfa deɛ ɔbɔne. Sika deɛ ɛbɛwura wo nsam nyinaa ɛbɛhyi. Obi wɔ hɔ ɔnyɛ sika sɛsi a, ɛyɛ te sɛ mframa. Ne nyinaa bɛnane. Na ɛno saa no, ɛyɛ mbayifoɔ adwuma. Ɛno saa no, mpanyinfoɔ no bɛkɔ akɔyɛ biribiara ama wo. Me sɛsi a, sɛ wowɔ abokyire, wowɔ problem a, wopɛ sɛ wonhyia me mpanyinfoɔ no mo nkasa direct a, mbɛtumi ama wo time deɛ wɔn bɛhyia wo na wɔn nkasa. Sɛ wopɛ sɛ wɔn fa aduro no bɛhyɛ wo nsam a, bɛhyɛ wo dɛm ko a, anaa wo problem deɛ wo face no, wɔn yɛ biribi ade ba a, wɔn no bɛfa aba wo dɛm direct. No problem biara ni hɔ. Wɔn ho baabi a egyina wɔ yi, aha nyinaa yɛ busu no o. Busu no no, aha nyinaa. Busu no. Kofi, twe camera no kɔ akyi. Dabi dabi, gya o gya, wɔn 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 yɛ hwee. Dabi o, menka sɛ menka sɛ. Dabi, anka wɔn bɛyɛ hwee sɛsi akora wɔn ntumi wɔn ntumi move aha. Wɔte ase, wɔn ntumi move aha. Nti wo deɛ nya abɔtɛrɛ biribi a ne hɔ. Ɛnna maame nyina yie. Wɔte ase, nti mi mi problem wa nipa deɛ wɔ problem, wɔn frɛ mi. Wo frɛ mi a, from video call no hu mi ansa na wɔn fa wɔ adwuma ma mi. Okay. Sɛ wɔn gye mi di a, ma obi mbra mi nkyɛn bɛtena na mi yɛ wɔ adwuma ma wo. Na wo problem solve na nipa no nkɔ mi ni problem. Okay. Nti sɛ nipa no hia mi a, mi number yɛ 055 055 00 00 30 30 711 711 055 055 00 00 30 30 711. 711. Abusuafoɔ, na ɛda screen no so no. Nti mi mi nkasa bebree. Mi bɛ kasa short ama amanfoɔ. Nipa deɛ ɔwɔ haw bi ahyɛ ala mbra, mi bɛ boa no Nyame ti. Obi nso ɔde nsuo na ɛyɛ adwuma, obi nso ɔde nnua, obi de abotan. Wo deɛ no yɛ den? Mi mi deɛ no yɛ mframa. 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 Wate ase? Te aseɛ paa. Mi mi deɛ no yɛ mframa. Deɛ ɛka hyia anaa ɛyɛ baako pɛ? Mframa no. Sɛ wontumi nka mframa. Bɛrɛ yɛ hu nkurɔfoɔ bi a wɔn sɛ mframa ebi fi atifi apueɛ anaafoɔ na ɛka hyia. Wɔn kyerɛ ntorɔ. Sɛdeɛ tena sɛdeɛ wogyina hɔ, wobɛtumi ahu mframa. Sɛ mframa ba, wobɛtumi ahu mframa. Mi de mi hu bi dade. Thank you very much. Nti obiara ne hɔ wiase a obɛtumi akyi mframa. Eti na yɛdi mframa yɛ adwuma. Okay. Chief, megyaa mo wakɔ na wakɔgye wɔn. Menim sɛ ne wabrɛ paa, mpanimfoɔ a bɛyɛ na wɔn wɔ n'ase nyɛ asɛm ketewa. Chief, yɛn nuanom Siremfoɔ, mo ne area kɔtɔkwan ne Otumfoɔ sɛ etu awo bio. Mo connection no ɛte sɛn? Yɛne Otumfoɔ, yɛ connection no nyɛ connection ketewa because Gwandiafoɔ ne Asantefoɔ nyinaa yɛ baako. Wate me aseɛ? Ate ase paa. Ana yɛtie ne kasa, ɔno nso tie yɛ kasa. Nti yɛmfa no di agorɔ. Wo a wobɔ ne din awa Ɛkwan bɛn de ɛmfa no kwan so a, yɛwɔ adeɛ de yɛbɛyɛ wo. Sɛ wɔn Chief, mentwa wa no. Sɛbi sɛbi sɛbi, mebu paa, mesɛ sɛ mu nkotodwe a. Oh, mebu paa. Hwɛ asɛm a wɔka no. Yɛn ho biara o. Hwɛ mo sɛ o, obi a ɔbɛkasa tia Otumfoɔ biara, mo deɛ mo ne nom ɛnsene ɛmfa. Ɛnso hwɛ Nana Agyemang Badu Dɔm ahene. Beebi a wɔyɛ. Na ɛno de yɛ kora Nkoranzafoɔ kora ɛbaeɛ a Nkoranza hene n'akwambafo bɛsua yɛ kora. Hwɛ sɛdeɛ wɔn si di Santehene atɛm. Wo ne deɛ ɛwɔ hɔ. Mote hɔ din na mohwɛ no. Ɛɛ deɛ ɛwɔ hɔ yɛ sɛ mepɛ sɛ menkyerɛ wo asɛm baako. Yɛn nyinaa no yɛyɛ baako. Woate me aseɛ? Nti wobɛdi bɔne a, memfa bɔne di wo yɔnko. Fa bɔne di akyirikyiri. But sɛ obi ndwene na ɔdidi no atam, nipa no ɛnyɛ ndɛ a wɔnhwɛ ɔkyena. Me mekasa nyinaa no. Asɛm sɛ bɛ. Wate ase? Ɛyɛ ndɛ ɔkyena asɛm na ɛyɛ ah aduro nipa yɛ o sɛsi a na wo wo act sɛsi a wɔbɛhu sɛ wo na wɔyɛ no mind 2 days 3 days na nipa no ho de bɛkɔ so awɔ no so. Mo a mo fɛ chief mu nya ewi a bɛpeke mo kɔɔso adwuma no bɛba abɛyɛ. Oh nipa bebree mu wɔ kwan so ba nti mbɛsa asɛm no ase ha mi nsa nkasa bebree wa okay okay nti abusua aduro bɛdwo atema mi deɛ masoma daa meka no no. Ɛhɛn, sɛbi sɛbi, mpanin sɛ bosom a ɔne ɔbɛtena n'akyi wɔ n'akyiwadeɛ ɛna waka akyerɛ ɔsɛ sɛ wopɛ sɛ wɔyɛ w'adwuma ma wo a frɛ no video kɔ hwɛ n'anim ɔno wɔsoma sunsum na ɛba ɛnyɛ afei na ɔbɛyɛ ɛna mesane aduro meyɛ se dabi ɔsɛ wɔno watra saa adeɛ no koraa odi ɛne sɛ wobɛfrɛ no na watena ase ɛne mpanimfoɔ akasa na wɔn abɛyɛ w'adwuma no de ama simple. Wowɔ haw amaneɛ, nkrataasɛm, adwuma na ɛnkɔ yie a, sɛ adeɛ bi da so, w'ako a ɛnkɔ a, frɛ no. Woda na obi ne wo aba abɛda ɛno nso frɛ no. Ɔno de koraa deɛ ɔte ne ɛyɛ kokokoko. Inshallah. Wo deɛ ne sɛ wobɛfrɛ no. Numbers no da screen so fa na ne ne kasa. Na ɔbɛyɛ biribiara kama ɛde ama. Mede wo si, yɛda so ɛwɔ Savannah. Nkɔmmɔ bi a ɛwɔ akyire nyinaa mɛprapra ne nyinaa na mede ama wo sɛdeɛ wohwɛ Mpanisɛm TV no. Subscribe, like, comment na ɛhyɛ makra wo. Mpanisɛm TV.